Obabani, and then so some basa same. Chairman wa ma no do no. Said the Missicaian stay on your mind. Timumako na a chilling Martinsa frame na Macassim Nina Masmujaba. Mokol Slam will be at the Bassabia. Cook my brother frame. Damasi. By my uncle. Yo, that's one corner. Had a bro, Munam. Nana, me nam na ni jim. Ti man hwe a ene me pharmacy. Dada no a. Dada no entina me nam. Nana. Ni fa hene no hema ye baako. Ena e pese kutia me. Ti man hwe a ene me pharmacy. Me pese okum ni fa hene firi o ma me. Na de tosu mienu so. Eye bonkum fekufuofo no. Nana wonim se omo na asem duru omo ha omo de kɔ Kum Aduosia ho ti pese o kan omo no tum enke mponko me ka asem ni bia ko mo kanta me mechi wo mo nyimi ma ni tira me nam nana waka mate se me de wonim se o si ade yo me si ameyo eno ana o hwehwe eno ana o hwehwe me pa no More piafo. Somje. Kasagusu. Kade ope bia gusu wi akasim. Nananom. Ni fa hene a ni didi Kofi Astare. Nananom pese mo mane to nananom onse do. Ofirimu fi odbe nya sesua. Eye bonku fekuofo no so. Nananom nka ma no ntum. Na nkempongo mbekasa omeka enta me mechi mo nkodi afa omeka me ho mo fase are amika bi oba hima yeri tuso kurobo no nama wonyin frama e wa bontene na ni mu wiase hu se bibi wo baby kasim eno no mawie bibia bedadi why waka matena na she said me say aka say o ta machi de misumi nyuma da me fa wase da mfa eni da na ta machi so mun kakra sa na nkunimdie ni awie pala na de me ye wo no waka ne e be sere kwan fa ye nko wo betimi akọ Makuma, ready. Ata, kakra.
Nana, maybe Matisse has seen one more share my mojo put in no more than a quiet sabia. Whoa. And I don't know. Bapenny. One so. And on whom you did not go to a sabia. Another. I'm the castle cow the castle of the Ooh, dear home. No, so going to be. One minute to me, no. One minute to me to come in them. Now, my mother said, what did you come in? Me, you of your. What does it be wrong? The sanity of the woman I did with the animation of flowers. Me, what did you come in? Be a bit down. My what one animal said, what is And I wouldn't move. Oh, yes, I can't get that way. Opedia, oh, baby, no, ya J, for who dear, young candy petty and so. If you ask for him, when my Bacosema would wa. Quite a quick Christianity for Abacosema. Omu didn't put the castle. Your face will castle. Ye giants to quiet. The more Johnny did Christianity see war. Ye Santa Mamma Pano. Ye didn't pa, you see a bimono, you should try bimutibiti, and send an Asante, Ayasante. It's an send up by yes, I didn't know. This would impound your bushel. A friend Mats was here, Nana. They said they'd obey be a me fwaso. Fepan, one man who has some name. Many be the appetite long. Many a grow. Minaka Sakunan, me abedu me say, Minamidian, Meti. Semi Rasso, Semi Fafemo, me cock, and I call it. A binya crank with diacone. Namina money and I knew. And I knew them that. What's an answer? You say you, damage it. And then soon one woman near Joe. Oh, Nana. And then the one who's a way, I feel when you feel. And I feel when you feel. So be Nana, no when you feel, Nasabi. Why, Sabi, will be a Sabi, mean what to know. Why, Jimmy? What I say, yet no team me too. Me tree, I was watching. Was it the uncle? I feel the wood, Danny, Debbie. And then you don't know. Me run on. I think what to them said, who did I make bread? But say that I was watching. Ah, fetch of another now. Oh, Maybe I'm a quiet. I didn't know cry. Yana made it. And go, baby. No, Brahma bread. Now, what thing? Osaka Bibia. I saw a finna. Many of them is Sakabia. Deba, Namdeba Betro. See, you see, my man, a chief cook. If you said dinner, cooking. Huh. Oh, I mammy intro. And who send my pomoding and baby, your baby dinner. Yano, with the boom quasi. Bakuni, wait, you boating. Look, Grano. It is 2 years, so I'm under one about where did you somebody? Eh, Jawadu. Wait, the time who palm say, the same, eh, Yadi, no cheating, Yadi womb, and trading Afra. That's any young castle, I have to say, in a car, Eddie Quashisha, maybe be able to go away, could be. Near by Prapians, and near better baby, saying your cook could be a triano near fee any. Zuni. And some trefono. On the bachelor baby shots as so. Very good. Some Lamecano. On the buyer dance for what it. That's it. Very good. And then you may know. Maybe I could see so. This will be May you a pa a Chinese with the Takanese. Matty. And yet, Mr. Quanka, why? Why the money. Would Tina may break? They say, oh no, you are very one member. How's it that way? Ah, for him and what point? We brought a day and I just your move. What? I don't could tell you.
Hanyina. Yes, what tons are singing. Oh. Obi bring me car say 5 case. 5 case. Oh. So, ni panka say. Some man no that's what make. Oh, ni panka say. So, na we ni papa mu no. Ah, chaniye. Sina. Shemu na we mo mrem. Hanyina. Hanyina. Ni kwasu ko bi esi dan ha. Haya desi asase. Haya seye. Yeseni ba. The tomra ke ka se bem. Bem. Ke ni pati konkura. So ni pati konkura. Apiaje. A chance we kai. Send me na down. So. Yebesi. Adiadu mi kwa. Adai. Akwa yo. Adai. Me hianu nesu. Ne, mama menye mu interview na me fa nko radio ti no nsia bo pepepe ye beka ho asem. Na wo design na eden na cross wo krom ha. Ansa na mekasa no. Pese msesa mene. Pese ohima ne hu se me na mekasa. Obebo pa amomakume. Ti pese msesa mene kakra. Mi anka so mi krom ade. Mi mekasa. Ye frame Kofi. Na enu akure tutu krom ha. Mlanti abubu ko dan enia pele. Ten. Sa omon pedi ekoso no. Hima tonton. Komo japade. Asase dai. We esie ana yesie. Mina nanom na kwasimpiani edu sei ne na edu kojo ani esie wo mo ya bamu so waton mina bestopo greda no edwe ano se mempele tie si o se samba no bi na stopo no na wudi entrima na brosa e man chance wo mo pe ankwan na wo na fata Winim ni suban odi ti kroma ne na ho keka swani wati na anka okra unim na anka obepe no wo kra anka obepe no wo ye ni papa o hima so se hompene enam ni suban ponia o munti no mpese wode anko na bidi ade nti mranti ese o mu be ye demonstration kase so ma fa nkwa na niadea amon prenda na ohima no so no amon twema no tonton nyapade no biem Sakukodro na masama mewo hwe nkase so nkase adansi die no aha eye fie to amon so amon penim biem na masama mewo no oye nipa boni ni odi abrodi akowuo manuasi Ene papa panyin bi nso aha no ma mpese mebusa ono nso ano asem ti eja busa pani e frame o pani kwakurapa tompiata odi ti kruma ye jese mpese kabitro ohima mo ti asese so tiri baby a wo se e member wo kuroyim oba hima nsem fo wo di ni kruma no nya dia mani jon me wo faase e frame ankona wona kruma emrantie ni panimfo wo krom nyina ta na chi se wana eso di ade no oba hima ye sei topsi komsa en sase a wontonton e de atwen manso no o nya fa enya taku hwe ba bi agen aye samapom woti de betam chiro no wa tonton sase nyina mankrofo are ti se ye fa asu sesi a na nkasa no wo fa wo me bi nkotodwe ba kokura de titiri kokuro mo ama no e che egra ka fa so no fa piaje ya ate asmo ana anyumire ti abesi mese aka me kwana ena
This was by man, minute better no. Until the teacher, as I told you, well, but that's it. And okay. Abusua panyin, wo mi ha no pay a eye boko. Anopay meti asem bi wo radio so. Enu nti na me baaye, se me ne wo ba be toato adwene. Na asema meti ye no, eye kurom ha asem. Ye wo abusua panyin so na wo de koye. Ena abusua panyin so a wo ti kurom no, woni mama mere. Enkonya asem nyina wonim kwa na efa so a yesi akonya. Na asema de kwa radio so de wo de kopede ye. Enkonya asem ye mfa kwa radio so. Wo foku ya wo demu. Santime ye da hoi. Ye wira ba akopɛ. Ɛna o meyi nyina aye ne dia. Asam bi ne so ananim ne ye de kɔ. Ɛna wo so wo foku ya wo demu. Ya wo awunim se bibi si a wo de kɔ foku mu. Enti se bibi kire wadwene a foku mu na wo de kɔ. Ɛnya radio so na wo de kɔ. No kura wa wonsam adi enti na ade kɔ radio so. Wo kɔ radio so de ade kyerɛ sɛ nya no kura. No kura ni hɔ a ɛna akɔ radio so. Wo mu kwan nya no kura ne ye kɔ ka no hɔ. Ye kwaka tobe ne ye se kuri enti be de me mo wate asese bibi hawa fa ko fokuyum Me wo fase anko na kumani na nkware nyina entontom kra wo mde marira eba no kyese wo mo penasem wo mo ne penasem they say oba hima eso ogitimi wo ho a mema demonstration na me nkwara no beye ne yini na mu mpagwa wo ti kroma wo huru se bemba bi wo kroma abusua panyin asema wo kan die enya asantesem kura na wo kan no me mo ate ase se wuyi wo hima na emu mpabo a na wuntuo no wuyi wo hima na emu mpabo a na wuntuo no amamre mu no wo hima so obeyi ne na emu mpabo a eno na me ka che se eye ntam ekoduru ye wura animu a ena se fatase ye yi ne mpabo eye dani o ehwo ne ye no na nya wo na wo tire kuro ha se wuyi wo hima na emu mpabo nti wotu no ye ni ye nkonwasie nkonwasie no enya abatu enya demoni ye disi akonwa demonstration no the assembly man ne yampifo no ene kroma ene eto abade ama wo mu ne nkonwasam de wo ba hema ya wote akonwa so wo de onim na de he wo de onim kwa ne obefa so a wo besi na akonwa enti so obi tinche se wo se wo no opɛ no nya saa ne eka no wonnim kwa ne efa so sira akonwa so wo pɛ so wo fa ase ne di akonwa kwa sira wo hema no sira wo ba panyin na so ba panyin pɛ no wo de ma no a waje wan fa ma no de ba mu obi fofra enye kuroma no ena ebe ka se ye de we ne pɛ no se kuroma de ye di akira ye kuro bebo wo bo okura betena kuromo kwakwa won ka kuroba ho ye wo enso ye ka nkonwasem no wo hyebu pa e ka bi ye nka ya de da ho kuro bi ensa se wo somu eme ye pagya enso we ba be ka bi wono ne nyina no so nka sa asomasi enti be wa fa ase ya na edi ade no ya nya ne sa enti wo foku ya wodamu enti wo ko foku tire ho na se foku tire no de ye be ka no anse wutiri mu a me da minim yi ese ye de ntankese energy ade ya sante ben mu ha ye kukuru ye so a ye de ntankese energy ade ne koduru ye wura animu a e bo nyina amasim ntema makwa hata ne badwam ye be buru de ne de ye be wo a ye be yi de afra no enti be de wo ye no enya amamre pa kura fa amamre kwaso enya radio any demonstration any edi to hima ebusua panyin me mo ate ase pa ahinie enafom enkonwasem enafom ahinie firi wotwe di ampon ene obo ahinie eno nti wo hini biara obeso efrem osaye no wo de kire soro e de kire asase ansa no wanyina wagina nanim osaye no wo de akire wo so wo kire sa wo soro ni asase na ayi ni so medi hene we am dancefo enipa ehi nyina am dancefo ansa no abowudi es aka wontam no wo de esai enti obi a waso afna mu osaye sa wo ka no ho asem ahweyie na won kan fa wo totoroto afna nya de ketwa radio so na mo so de anam de asem koro eno na ebo maye o semu nimu a eno na ebo ye maye efri se wo muti wo keka hemfo ho nsem basa gugu wo manimu ase se de wo a wo kwaka ye ne wo mu pe no na nya so so nyankopon wo pe
wɔdoma nko ɔbɔ ade nya de wɔhwehwɛ no no ya ma yi a ɛsɛ yɛ saa ne tie enti so ɔhira waso afena mu soaye sɛ wo ka no ho asɛm bɔne a me de mi nsura me ka kyerɛ sɛ wakyɛ kora mfie mienu wo bibia bɛyɛ basa nyankopɔn amo akora wo bɛfiri asase so ate asefo asase wo bɛfiri so ɔho enti na nkwadaa no a ya tete radio so keka nsɛm no ya na mu nsɛm ha wo ka wani a wanyi ni asema radio fo ka ye kora ma me yam hye bi enti me ba no pɛ no no sɛ yɛse wo ba panyire wo kura yi mu wakotu nankasa ya wa busua panyire so wutiwei wonim sa asɛm no ɛnyɛ no kore ɛno akɔka kyerɛ radio fo sɛ wakotu nankasa na adu anim sa wochia wo kura wachia wo nipadua wo gyina hoi abusua panyi wonim ne sa wochia wo kuro mania wachia wo kuro no wachia wo mu so wo gyina ho no asɛm radio fo na ɛbɔ ne dawuri asɛm so nya no kore wahima asase bɛ no watɔn ɛhene fa no wadua ya wokwadui nankasa ya wa me de te radio so ɛbɔ ne dawuro amansan nyina etie ɛde gu kure yɛ nimu ase tie abusua panyi me de me moate sɛ frinde me sraw Sabi, dwene kwa mpanyini mu pa se kuro yi a wotimu yi wo nananom na na wa ha ansa na abeto nya fe na kuro yi ba kuro yi wa hodada e na abeto ye me firi kuro yi minim kuro yi mama mre nyina minim abakwasem nyina sa demo yi ene radio so ya wo kokoi ye hunu bi da ye se de wo hunu bi da wo so ope bi ahwe da de wo hunu bi pe so si wochi be sraw en fasa de we mie kuro yim e mie nse kuro ni din enu anti na mba no pay baba ndo asebru woni mafutuo wakasma mna to bitiri na mpacho mabufu ukwasore bay me ko azi me ye me ndani sofo ya de pa atitiw nyansa kwan so a wo de fa sofo etu afutuo ma nkrofo a wo mo ha adwene a wo mo nti asmase nyina me kra me ka ho me nti asmase nanso sɛdeɛ wosi kasa kyerɛ me afɛmu aba paa wewɔ batampa utufo a ɛkɔdi pa som ɛsei no wasɛ wɔka ne nyina mabɔ no boa de ato me tirim ɛsɛ wokɔ a mepɛ kakra ma wɔ na wode ayɛ lɔre fɛ wa twɛ me I won't tell. Can you make to go? Who better before? What to suffer pain and bless her? I will to say, I hear some man. I'll call an idiot. Will be to me and I tell my hand. We will welcome the BBC. Yeah, I man, what it? My right up with Sade Kuku. Kamesu said, they made a cosopa. Akokwa, new Yachina, new Raira. Me chuchao na ka ofuri mu fia na wokwa ku tuchira na wona na musia na we anu na wo wofu ha betu fu bio ka won kwa am do be fa so ka be bom sara ma awurade amen ube hunu nananom ebusa pani wakantam go ba pani so na abisi en monimu de owa hei ono a sika no nka ma enya busia ehia intie usika ne sai busapani isre nana Kum Aduosia kantam se na hima oka ho ofife o papa bedo kokoko e wo fie ho ene che ye wo mo ye ene che se ja kakra wo so kakra ye dia e kanu sia kwhia ye dia inu obi ye mo se they say na hima dia sabe wakame zo we framani ene ye je yen bataye ho eti chese wo mehu ba bia ti na me sia kaguru so oba pani oti de busa pani ka han ate ase kan wa asembe na ka fa nana no madaroma abusua pani
ɔgyegye me fe dem de ntam ne bɛbɔ so mesre Kum Aduosia entam kantam se me ne ade ase me na akonwa no eye me dia na abusua pani bibi nti ene obebo wura mu ka akonwa no ko nka ho ayin kwa ho chondudu a ma ho ya Abusapeni o ban ma o obi a gan nan dan wotwe mbinu ana mse obi a de mienu e de hia tum ya damam tutu na wotwe sene mo famra ne ko bu ewura mane mate monase munsam enkasa ja Ibrahim Betuf eye ohene ahini na asem yiwa no firim na wonye busuani akonwa no akona onye oni akonwa ni bi sika ni bere na odi konwa ekodi akonwa no enam saase a wo ho ni nti ana obeton no odie na wo so di nachi enti twen ho firi ahona nachi bla misrew enu tra me ba se me no obekasa na maka kire se ahona twen ho firi no akonwa no oni bi ye enton ba ko ne nye moja ba ko enti misrew twen ho firi no bla kabi ka ho min kabi nka ho de me ka kire wa no me ka cho se nya dia akonwa no me tana nachi nya dia wo hentu betu funu no woni wa hima ni nyina wo ye kada budi ni ba no wa hima na asoma wo se betutu na mpre se me na wo de akoton ye e ti ade ewu mate akonwa mu ni biyo ye ni biyo me nua ba wo ye keto what de kesel wa ya ba asba ba shu asum kura se obi ye nia akonwa no enton ne no mubo nye moja ba ko enton ne no mubo eni anko na nachi na wodi anko na nachi a anhwe de besi nye ye duruwa me ka cho pepe se ya bo pa se betutu na mpre ye menua be careful for life yo wodi ye kan wo be ye ni ye duruwa hwe ye wa brabum wo ya kwada ye ni eti ade wati mi wo tele jawo me wo mo dede so be ka se pa bai ye ka ho ye di ade akonwa no nye wakonwa bla twon ho ye di ase mi wo tele jawo ye le dia kokon sana be dia wo hia heres Merci. Aso dem ne mu asumu siniase yedimibo ejiase yetimibo nti metime ni wa firi ha. Afutuo na betufo. Ko do hwe ala. Me ko do hwe. Asempa na me ka no. Asempa. Meja asempa na me ka no. Why? Ya me na sefu. Wo ya akona kete abusa ya dia. Ye ne de hine no. Wo ya de ya so wa agwade nyakopɔ na asefuo ka ba mebo sakrɔpɔ o last ya ne every go sifia ye ne ye hene ne ye di why sem o ya so wa wutumi ya hwe wa o ya de ya hebo ya nana mnem di ade katika me bravo di wutwa buru sala shema bralo nye wo mba ko mbo bra wo mba be ye nya ka me ku wa to atwere